ya sa atena se biem eyo nkunyasama yekoso ewo Worawora na nanomata nkunyasa so ewo oti mantamu ena sese yenya ohene foforo a wosai ede akere na manfo na enunu mu no ena eye na ahema wo ewo Worawora na nanomata nkunyasa so enso so ekere eko a wako ansana otimi esi eye ne hene na asemu anu woka no na wo kire se eye enkoso hene a wo Worawora ena mo bresa ansana wo etimi esi hene eno ti ho akohia ti yesua de kakra e wa ha na ansana yebesua de no wo mi enkotie na ahema eko wo koye ansana otimi esi Worawora akonya no edase ma de hye na mo ha wojimi ahenewa samuhu ye anyimire wie ya na nka se enye bone eye bone eye ne said na ye mfie duni na me man hene ko na kura na enkoso hene a wo Worawora aha me saa ni oman no nyame nko a sa opo hene adi ohene a opa di no nkoso hene onfiri adihibusua num ordinary sredi aba sania ye nuanom kokofu fo ka kire me no se obi oso ofo so ya odehye na ordinary sredi beba no na hemaje na sia ne se ye kurom ha ai se ye nya no santi me ka kire wo se me mpese obi beka se ba ge obi bribe wo se e ya asante amamre enti ohima me disi ho enyo no so nko na nna de srede e baaye be ye nipa be ye num afa enkoso ohene de na de srede e baaye ni na otwe ani bosome na wa hya ase na ofre nhyiamu ochina mete wo se oni ahemfunu bi ahia wo ha adechia wo se wo ma ahia wo ha enti na me nipa nim na asem na deme enti emaame de na de srede e koma na busua pani efise meni na busua pani nye baako enu achi ye nuanom kontena ase ena kokofu tinsemsem a ekoso wo Worawora woto nsafreye ye kodu ye no so nananom busa me ne ekoso Worawora so me kire mu kire wonom se ne nyina ne so omahene ko na kura efi se omahene ko ye no na nkoso ohene tatame se opeso di omahene enso me beto me nananom ono nkoso ohene no onka mabusua ho enti me kire mu kire nana kontena be ma kontena ase odi abo me kire mu kire one dikọ ma hene sa na asem na tie wadi tumu wo fra ye nyina bo odwa kese ebisa na hemma ne ekoso ne ha me wokurom ha se me ni o man hene na aberewatia me dan kuro no kakra se me mpese ye wura beti se kafra kasakasa asi no kurom ha enso na nkoso hene chinchin opese entokwasi mamma ho kwan enti nana dikoman ni be ma kontena ase efre ye hyiamu ama ye bodwada taa ejabon mu no busa won busa me ne enti a ma cha me nse hene kire mu kire wonom se ne ekoso no se ne mrantie no eye nkoso hene a group a form gang ewo me ho me se me dane ha no wodi afa ha ekura mra bi me wo ho awi a wodi court injunction abrem se me se me si ohene enti wo mpene ma me si sa hene no me wo ho a me nkoti a emrantie abose akọ police station se me si hene a
moja begu Worawora me wo hwa me koti a ne mrantie yiara asan akọbọ me ne nananom atrankonwa edua makọbọ ye dua se abanya mankrofo abetwa enua bi take ewo ha nti yanya nkontan ama wo mo mrantie no a omo kọbọ ye dua ampa wo bo dua tutuo eka ho ni nyina wo ho ono nkoso ahene na busuafo enso nipa dunso akwaside me wo me nkonwa so a wono aba wo ba ya wo masam ne se makasa tia wono no wo ba be ma me warning obroni se warning se wo da wo man na ni nyina me hwe se nkoso ahene be frɛ nkola na akasa da bi me na me se me pe ade wo hemma no ho enti munya ne amoye no ni nyina ankosi baabia enti me kyerɛ mu kyerɛ kontra se hene na dikoma hene ne dodo a ahia ho Worawora trankonwa eka ho bi enti wo bisa me nipa won mo emfa obuo mame wo krom ha no me kyerɛ wotwe wo ba abonten a video eka ho won mo cha se wo pachew na mo amunum se wo mu ade a na nya ahemfie chiame fo ho ne ensonkwafo a wo ho wo manfa mrante ho anche wono wo bo woka na ka bo na chi no ono na afare no ba be pa ache se wo ka che se ninti na mofra no de won mo afa ehye me enti opa ache na wo manfa wo ho anche wono kafra enya na hemma na bo ka enye be ma kontena se na ebo oka enye nana dikoman na ebo oka ya yenu amamre no awe wonum enti woje tumu se wo be kar wo betua ene ye de sore ye na chiru asawa meka afi etwa mu asem afi me wo wa aba fontentan wo se a na Worawora hemma ne kontena se hene agbo nkoso hene apo na nanu Worawora mesremo se wofumu a wa hemfi a yemfa nchaw wofumu wo court yemfa nchaw na ebeye me ya bebre se enkoso hene betena se ahwe Worawora nkoso hene betena se ahwe ama wodi mofra edi nana hemma ne no ba kontena se hene animu betwitwi fom a ontumi nka nkyere nkwala no se munya ne amoka no enti awie me frɛ matena nkonwa a me pese wiase fo nyinara eti se obi ani wa wabo nkoso hene Worawora nkoso hene wabo na po na asem na enye de ene won mo abua no fo bu no ena me mrante na wo mu ade no a ontumi nka nkyere won se munya pani de pani ade ato abe fontentan so wo kan yo be kan se onim ho hwe enso oboa metumi atena kan kyere se nsem bebre ho a me mpesa meka ma wiase ate papa no ni amaka kyere no se ni amofra no ye no ontu wofo ye wie ho achi ya ba ye kuro mu Worawora akwasida bibie mu aberewa me hye me wo me nkonwa so me wo ho a emrante bi di mirika ba se ono nkoso hene no mrante no akowia apagya hene akonwa enye sa wo mo anajo no pa ye akwasida ada no pa no ono ma gbawura apagya hene ne mamienu so abuo akotama akonya tuntum no enso neda ya me kasai metumi atena ha kasai apagya akonwa ene akonwa a ohene a owo ho a weso akyere yewura wo mo eso akyere otumfo nyina o nyina kwa wonsama ntwire aka apagya hene pe na tena akonwa so
na nkoso hene meka so no efisa ne mrantie no a edi mi aniamo ho a wo mu mi no a wo makoye bi kontrase no wono mo a na asan bo awura na na apagya fie akofa na konwa tuntum yo yeguso ni za konwa no ono nkoso hene kuro ya de mi akọ region dambai akoma BNI4 empo yekodu ye no papa na ni je se ompentokwa rawra ekura eso ye wura nso na nasase ni enti se nipa mienu ko a ono ye miensa so a opata ye gina ni je ye etwa photo menkoti ya nkoso hene de photo na mo se me ode mi agbom se be se ye fa no nsi ohene ye fa nsi ohene awa akonwa sana apagya akonwa na wa ma mrante na akọwia no eno so na nkoso hene akotena so beye bosomni se oman hene akonwa mesre wiasefo nyina se oman hene akonwa e ba ko pe e wo wrawra pia odun nkoso hene kro yara e na wakofa registrar amana baba register ba gazette akonwa no sa apagya na sa okofa registrar mo be gazette akonwa sa apagya wo sa dan ho ka se eyo oman hene akonwa ohin no kro ti akonwa no so no aka se onti oman hene akonwa so na wo na wo be kire ohin so onka se eyo oman hene akonwa so eda ho nye ne emre tintin a na nanmo rawrafo ko so a kire yewura enne nkoso hene rawra se akonwa no eyo oman hene akonwa yenuanom kontenasefo oman hene diko man hene afre se asem no osiesie na papa no ntijai ye wo ha ya wada bi ahemache enkoti ye de na akosi hene wo ahemache be no miansa eno so se photo no enenam wiemu ye de nkoso hene akosi hene wo bro no bi so edi na si akonkon de na ko wie fa kwa wo ko wie akonwa de ko to ye se oman hene akonwa na nanu moda roma se uye pani na utena wiase se ukuro mu a akwakora se wo na wo pekuro ni ye nabi enti mesre wiase fo nyina obi biara kasa me kan wo beti wo kan so a no wo se eye kontompo manya beto me nananom ya chicha wura abusuya bia wona na konwa esono man hene akonwa enya goso hene na baba chiche kuronum akan se ono de okowi obi akonwa wa betena so man hene akonwa enya adwuma da enti kakra me pese wiasefo eteno no wo kan na chidifo no wo se oboa enso ye nyina ye okrom ha won ma won pen no kure no ene di nkoso ahene osu afari achi na dia ne se waboabo amrante wana no wako no fia na wa ma wonsa wa ma osika na won mo kan ya wo pe kuro no ni a wo mu hu ye kura wo se wo mu ahu ani nsade ani ammo ho na wo yi kire ye mpanifo empo so wo be bọ mi di kura wo frɛ me abena asafo a me pese mi bisa wiasefo nyina se o ma te se akwam hene esi hene aje wura pe no pese wo sesan ya mamre wura so yesi o man he kura kontre fie eni ekoya amamre ma no ni amane mesre o man wura senia papa no usu afari nkoso hene oye no opese obo wura nanso nyame ne ye nananom tumi nti enya ade ebeye
Akonwa ye beto say your man hini akonwa no. Ye nya ye de hye kama. Yeah. Worawora. Ye nya ye de hye papa bi a odi o man hini. Enche. Ye bebo kwan. Akoye wura ho. Wa akosi bibi a kire ye wura. Na ye wura ma ye tumi no a ono ankasa obehu se do obesi wura no obehu se ni kuro no ya somu ye na nkoso ohin na osu afari ye no de me ya se oye pani na nso onye ne a pani ye medamo ase nana mpacho udi nana safu awirewa wura hema na e kasa yi edawas Krebe kuku Obewa mesienye na edu esiemu krebe kuku Obewa mesienye Yewa manyo Atiti atamne Yewa manyo Turufuri ye Mesi wara nimo na kwadawo na wi wara ni mo wana kwada wo akose ma bagu de mi wo bi nsumi a mi wada akose bla akose de mi wo bi nsie mi a mi wada obi asie mi o mi wada obi asie mi o mi wada ya ni man poti sa abrewa ya na musi amoye Yana mampoti sa abrewa. Yana musisi aboye. Yewa manyo. Pekisi atete atamne. Yewa manyo. En samwa yakotie no are ho na asefem ewo mu ne se. Enkoso hene. Ena enkoso hene wo wura. Ena na ahema ekire mu se, wa ma akonya na yede. Ada hono ma ache eya asefem sem eya rehosem esanse enkoso hene ene sompa hene omu nitumi se omobema akonya yede ato ejedi ze sunyan de no yede hu nkyiremu ni hu adesua kakra ede bai ekire baby omu nyina tumi epemo de entia na nano mo bo enkoso hene akonya no enkoso hene akonya no eyesom enunti na yemmo mfanto ebusunyemu no na emom yebo de manipa yebo de manipa se wodi ade na se wo firi mu ana wo hu a akonya no enini fie bi ohene a ote akonya so no hwe na de esene fata opese wo de mano no pasa body amano esanse abakosemu a ewo enkoso hene akonyamu ne sompa akonyamu ne se na nana mo chechere man no omobo okontire eba akwamu okontire eda abusuam akwamu da abusuam nifa akonya da abusuam benkum akonya da abusuam eye ankobia chidom omu nyina da abusuam omo wa abusuam omu di sa akonya no na nana no so wo sentia omodi akonya no etoto se abusua wo modi atu mu no nenso enkoso hene ene sompa hene die anase enkoso hema ene sompa hema die omakonya no ye momfa nto abusua mu esanse enya desidwa na emom no eye som akonya na nanu mo hwe oman na omuwo mu no no mo hwe brantie bi a obo ne ho modene Nema wo yede boa wo man no se de be ne mu be yeduru no akoso ayede ye wo ye ne ntena anano mo bo akonya ne de ma no se de be ya ne mu be yeduru na nani agye no akoso asom wo man no enunti akonya to a enkoso hene won ma ho kane ni mpo no na enkoso hene ene sompa hene ne ye mo kyene enka wo mo sese ni ehu se sompa hene ne nkoso hene na ma bi ache na ese ne so no mo baabi o mo fa wo mo humpo yede eduru ye wontuma bi a sompa hene ne nkoso hene ntimi mfra
akade bi aya ahenie ho mpempena de yedi siesie ye ho no mpo no enkoso ahene ne so mpa hene enni ho kwan so mo de siesie won ho abotre mpo no enkoso ahene enni tumi se obo abotre na abampo se ye bo akofena e de aka no ho ne apakan da bi apakan ene akofena eye nananom ama hene ene abremponom edia ama hene no mu wo akofena dodo edi wo manimu enna abremponom zumpo wo akofena dodo edi wo manimu empo no abremponom bi mpo ho a omonya apakan hene enti abremponom bi mpo no enye wo nyina abremponom mpo nyi wo nyina mpo enna apakan eda wo makonya ho anasa akofena dodo eda wo mu akonya ho ahini mu nyina no de ye wo fom eye dikuru akonya ene wo fom dikuru so wona fade ene sade wo sisiesie ne ho edikudwom enkoso hene ene sompa hene akonya no omuni akonya tuntum kane no no omuni akonya tuntum mpo a omote so esanse enye busua akonya eno so ye hwewara de yin akonya no toye no enkoso hene di ni dwa toa e bae de hye eni akonya ketoa de hye eni soma akonya eno de sa akonya toa enkonya so fo krampo ni tumi se omodo omudwa toa kọ na akwa base enkoso hene di udwa toa ekobi de bi enya mane no woni hu kwan so wode ba na so wonim no wode ba ebusua de shibusua ne ni hu kwan so omusom esanse wonka ho bi se wodi akonya kese no akonya no enu ntina nanom yesrese se modi akonya mo ba akonya suma akonya de ama obi a se yenkoso hene se yesompa hene a monfa ne niema duo wo tumi se woye no monkyere no monkyere mane hu se woye suma konya monfa nto ne fie mobodi ama no se wo wu a akonya no sa ba wo hene kese no wo hene kese na hwede opese wode suma konya ne ma no no wode ama no momani hu se adehesem wonka ho wonni hu tumi eni wonni hu akonya de etoso biemo no nso se yesi hini a wonni hu kwan so obetwentwen so amano aya bibi sanka de ekoso ewo eye Worawora ye wunza ne yetu no ye pamano esanse ya amfa amane ye kwa ye da konya ne ma no wo side na emom no ene nsaye a ehia mane a edusa yetu no a ye di betu no enjes wo ye niamo ho sem kire se bi so se be nya do wo tu mesin ohema wo kuro no mu a ye pamo no ne ya pefoforo a ho bedi ade megidi yesa nananom mo ma sambra no ye adwumu a akonya to a ekwan a mo befa so asie no obi abete ne ho ne nase nananom be hu bebe mutumi ne pem ombe hu do mbetini aye ombe hu so mo ye ma ne traso a omudi bre ya akonya na wo di ne befiri wo nsa ama foforo ba eba no so ebe boye papa esanse de ye wo haye ya mamre ne ya mane nananom so na ye amane ntua no ase ye kamia ye se de ye koso no e ya do so atraso dodo ye hwede ya mane ne ye hwede e ya amanyofo ye sia ye mai amama na wiwe sa mo akuni edu ade ye ma ye mu ye duru ma ye mai ye gusu kremu no ya mamre ne ya mane ne ya hensem esanse buruni ba ba ye do be ye bia nanso so no die nanka opeso ye de se ya hene no wantimi enu ntina nanom ebre bi duru a ya mamma ye mma de ni kwanse ye ma no ho kwan memmo ye mma no ho kwan e ma ne nya de ye ni kwanse wo ye
na yenhwe ne yetoto ne yema nyina na akwanso sebe ebe ya oba no obedi ade na wo hu nhyehyɛ ya eda so no wadi so na eno nso aboa ama nananom afa omonto mapanso efra ya desua etoso bi mu no ye de rara ho abakosem ebeba esanse na ahema kasa mu no yete se wo kasa eye kontenase berema kontenase ero santehene ewo fanimpon wone dikoman ena afa nso so wo mo hweye ehwe akire ema Worawora nkonyasie no ekoso ye de ho adesua beba ama ye hu die ntia bebi Worawora we ewo wotima mu na afa nso so no eye ahensem ne toye no kontenase ene dikoman wo nyina hwe ka ho bi ema akonyasie no eye asomdwe mu midin ede maame Fozia otwe de mponyankopon ya domo a ye bese hia makram